Adofonum yebema akwa abade aba emergency Ghana TV so mo an ye ni mu di dwuma no na because stories bi ha e ba ye de ba na we di story we ye di carry aba na nso we ni ye na update a chese wo hwe a ye ekọ yi na ye se ye hu ba bi ekosie mo be kai abofra bi a obi beje no e de ne kọ ekotena a enu akire no e ba se abofra ne nananom so mo hia kwala ne back a chese e be wi ase no na aye nsempi a chese kamia ese na maame ne a obeji akwala ne se ono de asa papa no ya akwala ne papa no de akwala ne che no e mo de ache no na fe de ne de o masa betena ha ahwe akwala na e kama ne to abobo na ne nufu nsu sisi supa fe no ma ba so mba beji akwala ne no na papa na kasa na o de akwala ne che maame no waba na no kre so o de akwala ne che no no kre so no ampo na di akwala ne maame na se no kre so wode man no oji 200 Ghana cedi chese akwala ne ti ade chese wode amane de no wode ache de wode ache because ade de wode cha yetu nsa enchi no na chese yesi ko ne ekotim onua ye konko history nyina mra na ye bewie no ye nyina ye de ba ma obi ana se ye je obi ba ne na tan ye besua de bibre ye konko history no bi bonitofu amame na kwa mpepra wone ne yere ene ba ha no wode maame bi afra na ntenkroma wonu na akodi ne ho ene wode ne ba ha wada meburu bi asem no ani na fama matiefo na muntie mo a muhu na kwa mpepra da no momfa na nto so na atiefo enhunu nana me pamo chao se wo ba afidie ne so a se ya me ne wo ka sei those of you on Facebook and on YouTube nana kwa mpepra nie nana kwa mpepra ene oda afidie ne so na amoshe no ni mfonyine no ene da so no okay afei oba de achi ame akra famitu asemu anana de ba ye ni atiefo ebeka ya mu anenso mutie no ye wa ha no mo na nana pepra eba ye nana pepra eba ya wone na yere ene ba ye o masem ni o mo tintin ni tietie nyina ne se na o ye kirikire ni na sisi yi de wakọ na homeji mu na bire bi atwamu no ne ba bi kofa awura bi ene no nyinsan ye ewo ye akwala no be se afene fane ni mfie mienu mu no na awura no ebeto akwada ne etwene eye omoba no eso akwada ne mfie mienu mu no ge na okoto akwala ne nso twene ne papa so no se de omo ka no ge ne wa ha sa yo ha yo ana omo tete akwada no nti omo kire se ebra akwada no omo de ne ko school no na ne nwuma nim no wo fom je se omo nu se da bi nye enwuma sua nko a ene enti no ohwa na wo se ma na wono a ne baba ko no ye baba wo mo mu yitre bi ebe ka che ne se maame bi se opa akwada ene no akotena enti maame no ebai ene omo betena ase ema omo ye nhye se ane obefa akwada no de na koma ne ba ewo akra ema omo ka che ne se enye se wo de ne kọ no wo de ne kokwa wo se opedwetire bi a ye de be ma akwada no ndi papa no kire se oye ne se bosumi bia se 100 series kura no a onsie ema akwala no di won fan send no nanka wo mbie account ma no na won fan tutum kopem se akwala no mu be mia ne de no wanya bibi kakra obetumi de asua adwuma ana se dwetri ampa maame no ebai ebefa akwala no na ebra wo befa akwala no na papa akwala no papa no ankasa no ena o ma no de ne ko hia maame no ena o de ne ko ma no na o de ne ko nkran enti ewom no ena saa papa ya ye kana asemu yi ne baba akon etimi ko South Africa ena wakosua etire yemu asoto so ena wabibie adwuma enti ye na papa ne se da bi ye na ya ye de ne ko nkran wo se ye pe adwuma ema ne sua enti saa ne tie dia ye nkofa no mra na one ne sewa emeye adwuma we na papa ekire se wode koto maame a obesra akwada ne free ne nsamu no a maame ne se da bi akwada no omfa ne manne omfa ne machina adan o se eye ono ne papa ya eye papa no eba no akwada ne papa ede akwada no ache no efi se obehia ne kwan so no wode na che no enti wodwen ho a enye yi efi se enipa wo hwe ye mfa enche enti onti ase wode asem na bedae ampa yenso so yanti anaso yeto yensa ede frɛ maame no a obeji akwada no
ɛde ne kɔma wɔ no ne ba ɛwɔ nkran no sei ɛna papa yi ɛde abeto yanim maame no nso so ampopo ne ti ɔbae a ɔse ɔno deɛ akwadaa no ɛyɛ akwadaa ne papa mmomu ɛna de akwadaa na kyɛ no efiri sɛ bra a okɔ fie sɛ wɔkɔgye akwadaa no nanan pepra yi ɛma ne hunu sɛ daabi akwadaa ne nyɛ wɔno ane ba nti wontimi ne nka ho asɛm na mmom ɛgye sɛ akwadaa no papa ɛwɔ hɔ nti wɔn twɛn ma akwadaa ne papa baa ya nsa na wɔn bɛka ho asɛm nti akwadaa no papa no ɛna wɔ ne so tumi na mmom ɛnyɛ nana pepra a wɔtete akwadaa no bio ɛbra abranteɛ no a ɛyɛ akwadaa ne papa no de akwadaa no bɛhyia no wɔ anoma nyina wɔde ne hyɛ ne nsam no ɔka kyerɛ ne sɛ mebɛyi mede na kyɛw mehyira so de na ma wo enti waka kyerɛ akwadaa ne sɛ ma akwadaa no koraa makuma se bio enti adanse ɛwɔ mu ne sɛ ɛduru mmerɛ bi bronya bi a ɛtwa mu yaa no akwadaa no mfie mmienu nie akwadaa no ɔde akwadaa ne kɔ ɔpapa hɔ a na ɔpapa no ɛwɔ ne kurom ɛde ne kɔ kyea no yɛ amammerɛ ne amane ɛsɛ sɛ yɛyɛ ma yɛ papa no ɔmo kɔ yɛ de ma no enti papa no a ɔtete akwadaa no deɛ o ne nsa ni akwadaa no ho hwee koraa sɛ ɛwɔ sɛ ayɛyie biara ɛkɔma no ɛma ada no nso akwadaa no nso bɛduru ha ne yɛsɛ daabi ma yɛntie biribi mfiri akwadaa no hɔ ampa akwadaa no nso yɛbisaa no a akwadaa no se ɔno deɛ ɔpapa aka kyerɛ ne sɛ kumase ya ma wɔ ma kumase ha deɛ akwadaa no ka yɛ koraa deɛ mɛmmerɛ ho yɛbɛbɔ yɛbɛsan bɔ enti ne ti a watwa mu nyinaa ne sɛ maame ne se ne ba no ya ɛyɛ akwadaa ne papa no ɛna ɛde akwadaa ne maa no a ohyira so ɛde maa no na saa bere na papa ne ba no nso nte apɔ enti yɛ nya papa no yɛ wɔ na wo akwadaa ne na nkasa sɛ nea maame ne ka no ɛyɛ no korɛ sɛ wɔno deɛ wɔwo kyekyɛ wɔahyira so ɛde akyɛ no anaa akora yɛ nya no ɛne ne nyame adom yɛ nya papa no a wɔwo akwadaa no ɛna yɛwɔ ha no mo ɛnɛ akora wei ɛne ne tofu abɔ. Okay, meda ase. Akwara papa, your frau say. Film Kofi Felix. Kofi Felix. Ka no asem kakra bi ka. Aha, to bo ansa. Why? Who they can latest. Latest ni hia yo. Yeah, but why? Ora. They say we are adwuma bay. From your driver ni. To bo ansa. They say uchika free hen kwa hen. You shouldn't dance be Kumasi. Dance be Kumasi. Yeah, me station your Dunkirk. Station your Dunkirk. What you can feel say ni? 24 years in. 24 years. Yeah. Say ni one ya kwada. When you feel say. O papa na nka o fi ma. Some ka unyini. O ka me nyini. Na wa odi me ka me fie kura ya nyini. Enti o ka adenti na esa me nso me doubt o de. Na ko ba say school na say ya dan kon papa na say 18 45 years. O ko wanim. O yere na te on chan no. Me no me no akra no. Say na ya droba wa na ana na ya awukan unze ya wa awukan ne ya droba awo wo de na ya awukan o ware no me okay wa ware no wa anya ne ho ade ba cho David na de na obi ane ne wa ya ware enti ne wo sai amanko ba kope na ade no anware no oba otiwe se bibia bi wom body a body enufu face a face eto na wa anware no ade o ma broken heart ana na ama no broken heart emla mene ne wo amana oda kra ne ko ni kurum kra ma hu no oba no on free dance o papa ni free dance oba ne ni kurum ye jaache nti oda kra ne ko jaache ko le mba ne dwane wan fa na nkra me nti oba ye na me sa fia wadi mi hamo okay se ye ya ye ka sei o de oba na che maame nkroma
Me will patch your Debbie. Okay. Any part I see a woman venture. Asamoa papa no ebo ni tofua de echere wo no. Oba no ba yenim ha ensemo a oba ne kan ye no wo medi nkia mo atie bi ansa. Na abo mi tie. Aha tie dia meka no. Memo watie na wo hunu sene obeyi ano afa. Etiefo mu ntia akwala no na no asem no. Ama oho te say. Nyame adom hoye. Oho ye. Bibia ya kama. Very good. Otehin. Meti Accra. Sisi a otehin wa Accra. Meti Kwabenya. Otecfm. Sisi Accra ho na wote no ye den. Sisi mi wa misua adwuma. Di adwuma na asia. Misua 3. Usua 3. Chan. Uko mache. Chan. Edi be seni. Menya se 3 months wo. Wenya be 3 months ho. Chan. Na uko mu no ekoyi. Chan ekoyi. Ekoyi. Chan. Ti usua ne nkakra. Chan. Na uko ye nyina na unsua adwuma na wo ye den ofie. Chan na ma me ne de ebia ode me kɔ na adwuma mu ho. Na me ne na kɔ ye adwuma. Okay. Unim papa o te wonchen. Pa Chan minim. Oye ode. Oya me grandfather. Okay. Na maami a o te ho yin so e. Oya me grandmother. Okay. Na papa we. Papa wa dance. Dey twa to ahu ne da ben. Every day be am ne kasa fonso. Dey twa to ahu no. E da ben. Nya fonso kasa. Bronya mu wana menini ni shai, menini ni shabi. Bronya mu ho. Na wahu maame. Pa Chan. Odon so we. Ono so wa dance. Odon so wahu no da ben na ahu no. Bronya na ye ko ho no mu. Okochia no. Pa Chan anu kana nka menko. Mpapa na semenko nkochia. Na wankocha ne hwe. Chodeb. Wankocha ne hwe. Na bronya mu be chia wo nanamo. Chona minwa mu ni honti mamba. Na onua no mu ni honti wa amma. Okay. Na akwa wo papa kan de na kire wo. Oka che me se hen mensi kumasi habi. O papa se hwe no wensi kumasi habi. Pa Chan. Nti papa se hwe na tena he. Mentana Accra ho ensu adwuma. O se tena Accra ho ne su adwuma. Chan. O nana se o ma me ba akọ South Africa. Waba bie ne shop. Opeso yi wo free nkran. Na o de obetene kumase na usua adwuma no wo ha. Itiri na usua no won kran no. Opeso obesua no kumase ha. Pa Chan mempeneso. Mesua no Accra ho. Adey. Tisa Accra ho no na mepe. Accra ho no na ope. Chan. Accra ho na ope. Chan. Na akọ isa ne o ka say every day o frɛ o papa yi. Every day ukro na ya o frɛ o na nanso bi. Pa Chan ni number ayela. Mayela ni number no. Wayira o na number. Ne shembag mi hwehwembag ma mi hu number. Na wontumi nyi mfiri o papa ho. Me ka chen so fama me ka chen me se ne number ni ni phone so. O papa ka kire o se Me na number ni phone so. Okay. Mate. Enti de se ya no de se ubenya enka Accra ho na ote. Pa Chan. Na so na nanom ka se ya ma ontran kran ye gye wa bakumase a obeka de yen. Me ka se Ghana sisa. Ye obi abone bela. Sa. Yanko yenim. Yanko ye chi ye ko yenim. Enti obetna enkran ho a. Chan. Okay. Ene o papa nim se wo bakumase. Pa Chan me ba man kan che. De twa to an ne kasa e da be ene wo ne na kasa. Mpacho. Ene wo ne na kasa. Ene me fe na won fa me ko wadum ne phone. Enran so e. Enran so sa. Ebra ye frɛ maami frɛ o maami a one ne te ka kyerɛ ne sɛ papa yi nana o nana de naba Otecfm ha. Pa Chan. O frɛ o papa bɔ na mane. Pa Chan bɔ na mane. O ka de yi. O ka chem sem nana de minja na asemman. Sa na o ka kyerɛ o. Chan. Mo me oh maami nyabota. Mo me frɛ ne papa mame. Hwɛ mo me frɛ Accra we ne papa mame. You know one thing. Na me pese atiefo hunu
baby. But the real say, I don't fault her, I don't blame her. Akwadaa no dear. Okay, enti weye akwadaa no saa da no ne nkomobo. Afe maame a ono na ebeji akwadaa no free ebusunya yi nsem no. Ono no okire nsem mu ma yete ase ese akwadaa ne papa no ene de akwadaa no ache no. Maame nkroma. Chiwo misemo ni die kasa kakra. Kasa kwada ho. Ya biewa no. Okay. Meti anomanyi. Na maame bi yo mekotena ho afa me se ni nuakuma. Ena mekwa adwuma ti anwumire meduru ho no. Na enokui waka kire maame ne se wo ni nua ba bi wo ho. Na wo pese wo de ne koma maame no. Na maame ne nyene no ne ntena. Maame no ti waka kire enokui no na okoyi tire wo maame ne fie anim. Ene ne maame ne ka kire ne se ene sister bia betena mafa ne se me nuakuma. Enti opon adwuma a otwam ha ti mefre no na maka kire na ne bab abaya won kan ne ho dwun wo so wo pakola ne natana ti midru ho anwumere no ampa maame ne dise ye wo ofre me ena ofre me ma ofre no so bae ti no ko bae no ne no ko one me kasa se ma una ma se memfa minua na ma wona ne nkotena ena me se me pa cho ai na wote hene ena wose ye wo kononom utwa nsuo kase na ye wo n'echi ho enti da wo benya ho na wapa ena me se ne me kwa me nda asori enti ne me nda kora me nkwa asori enti ne me ba ho ti na kuyi na kire me ba bia o me ne papa no o mte ena me ko ti me ko na chese wo de makoma papa yi ene ne yire ena me ne papa ni di nkomo na papa ne ka kire me se ne de me nko ne da foforo me samra ti da foforo bi mu no me sa akoi ti me ko na papa ne se akola ne papa wo no wo ha na woni ho nti gise papa ne beba nti me nko na wotwe sene ti me sa akoi ti ne na wotwe no me ko to akola ne papa na me ko to papa na me ko to akola na me ko to enoko na me to ne ma na ti me to no na yetena se na ye ka se o me di akola ne be mame ti me fa ne nko ti na nam ka se eyeni ya na ne papa ne se enei die o nti me fa ne mame akola ne papa nti gise wo kyena na ye memenda nti kyini kwasi wo ne wa be hia me anoma anyi nkwanta akola ne papa wo no wo de na hye me nsem na me se mate ti wona papa bu sa me se na ne kora na me se pacho ne kora ne se wo si me ntunsa na me yi wa mele man wo se wonye ipacho wuti akola ne ye me danse eno minim se dan na wo a o se wonye ne yere ye me danse ni o se wonye ana me ka kire me ba ne se papa ne mama ne 1 million o so wonye ne ska bia ne muti se wo send 2 million mame ana o so wo di ska bia blem se me fanto ade ma nti minyi mu 2 million no na me fa ma papa no 2 million ne kra na nya papa na abojo ana me se ne se ja me serew so kan kru da me ye jidi ni mitini twan kontompo dai ma me mama me nya botre mentimi no nya me pese ni papa tobo nana nya botre misra nana hello hey mame misra nya botre kontompani papa nya botre misra nana misra yan kasamsa mame tunase yan kasamsa misra obi ankana no ntum order in my court Mr. Okay to aso ana papa ne ka kire me se ye be yan hyehyeye ana mbusa ne se bisa me minim because me ni obi atena da nti hyehyeye kro me ni ma de kro ana wo se ode sa me de akola ne be kwa obema ma council number dan pacho ya me kan wutie metio na council number no akola no okọ school no sabio ni tirawu me de na tru adwuma mu a ontimi nsua me ma na de pam a ontimi me ma ni tire ya ontimi enti se bo so me kura se 1 million kura na se me ba de be ma no a me fansane wo no me ma council number to ka na me ka cha ne se panyini akola na wo de ne ma me no se me de ne be ko so obedu se wonu ana obetena
ontimi ntena enti nyabotere ena me kansa enti me kansa na papa no ne ho ntodwo no ena ne papa no we papa ne ka say me de ni be hia wotena enti ampa mi ja wo ho na me de 2 million man na me koy oje account number no manye me ka chen sa akola na me mfa ne nkoy enti bia no wantimi antena na so sande bread me pa cho to aso ei na wo de mama kama se mu nyabotere wo de mama nka mi enti wo de ni hia o ena ne papa no wo no adi ni hia me anoma ne kwanta to ba e no se mame me na me wo akola no me sira oje no me sira wada sa akola no de ne kono ye bone a wo betimi atea no wo ye wo de ya wo ye papa wo ye bone o wo de ya me hira so de no mame da wase ena na chese onika esika ena me so sa no ma da atumi no so wa ma ni sika nti me na me san yi sika e de ma ne papa ne se ene age e fa kai kofi e ho ane fa pradea ena me akola ne koyi ti akwa ya ekoduru ye no akra no kra wonya ba ebo so me ko ba ebo so me ka so ntimi ntena ontena ena wo papa yi ene akola ne papa ye fere mo ena wo ka kire ne se wantimi antena dwuma wo di bedi no enye bi ne papa so cancer papa yi ka ma ne akola ne papa wo no so wo ba wo beku no because didn't na ntimi ntena kan na wo ba ha enti akola ne ko ani mu kakra no na chese nani aka enti ani kan mu no ena sabi onya ba ebo so me na ekonu no me ba ne kunu na ni afi papa ne wu ena ye besin ko ye wo adanwoma se papa wo no yi nyina mu baby ena ajam tutu akola ne fo sanche so wa betena ho ba ebo so me na se nu nchele ti ye nu we na ye ko ye no ena papa ka o frɛ me ka kyerɛ me sɛ ehyehyɛ na wo ne me ye no wonte menka ena me ka kyerɛ sɛ ja nya botere na akola wo so mfa account number ne nsene me ana ena me sɛ ja nya botere na akola ne ye fa ne ne betena ne sɛbe odidi onom enti sa wo ka sɛ busumi bia mfa akola ne ho sika merewa nya botere enti me wo sam na wo ka ye no mani so ena wo se akola ne betena wo kakra 16 obetwa be 17 ikono ane yeti ni mu be mia kakra na akola ne de menyama dwen sa medini ho sika be ma no because ni tiri nya adwuma ena me so okay wo de mane ntena ha kakra eni panyi ni ko nanim enti ni ma be sesa ne ni akola ne tia ye ne tia kakra enti na kakra ena me ka che me ba ne se akola ne ko sebi na onim sika papa se de oyo okay enti fa ni ko ni kwa ne ka me pade pam enti mna yede ni ko ma assistant no na designer na akola ne se designer de wontimi enti baby ayete no wo fro utu ka kakra wo kwa ase ho a obi so yetiri ena mbande na koto itiri ni enti wani kwa tu itiri ni mo no ena mbisa ne se ho na tu itiri mu dia ena wa ya ade ena jani tembi a me frɛ no enti papa yi wo na akura ba ya wo ya wo nai se bi usi moto ball ena me ba ne sani sika ma me se me fa nko hospital eno akube so obedi madansi o so we bedi madansi o me na me ka cho me so mo fa dropping no mo fa ni hia me wuji na me papa ne nko hospital na na kwa da me phone yi so na ne twa ye no ha no na ha no ni nyina nke ya sei ai ye tena ho chere enti bibia papa ne bo ba ye na ye ko hu ni bia me ne ma me di machi ene ye nam ji me pedro na to ade a ye di be mia de ye di roba ye di na besim de doctor ne be ye no bia no me ne ma me ne nam na me toto nu ma me ye me dansi ni ena me koto to ne ma ni nyina na ye de bai eti ye wi ne sika na ka mu nyina me se 2 minutes 3 minutes ka che papa ne se de bia be ba be mia wo nan no enti aja minti men kan ko to kasa mesrawo kasa enti je na wo ba no mu mia wo nan no be treat u saa kakra enti wo nani wo wo twa kra de sane me ba no se already wo nana ye wo da na se ama wo saa ka se wo saa yale yakoy operation wo techiman enti yan samuwa na mka kire se just se de awaja se de hunyamu nya kakra enti ma wo ma no so wasene kakra wo mumwa wo kakra enti anu achi no ana mebu akola ye bedi bronya na akola ne se ni nua no ma no wo mo ne ote ewo wo nchen no enkura ni nyina afiri ho ne papa so afiri wo nchen o mu nyina akoda nso to pese ko chia ni nua no ena mbu sanse obekwa ona na be ma na no se dabi o ko ni nua no wo danso enti ye me ye di dwa kakra ena ye nyina ye ko danso ho ti danso na chi no
enem se papa ne te se makoda nso adentin na me dia akola na koda nso frani ma te se me kwasi aba te se wudi mi a wudi bia wo ba enie bra enipa didi we ne nka nsem nyina enti da bia de bechi bia papa didi matam na me se da boni ba na me dia ye wo da bia wo didi matam adai ne papa no no se wo ne be baba te no na me frɛ no me nya ne se wo be frɛ me enam se de bia no pay enti no na dwobre ana me ka kye me ba ne se nkonfa akola ne mra no se anti me nya ready se me tuka enti me sro me de akola ne koma 2M express na fa akola ne kona na ne hu se wini me nya ne bone me nya ne hwe se wo sua adwuma wo adankata presby enche ho ewo kwabinya wo sua adwuma enti de ne na ne beka bia onka na mente enti me sre no ne de hye na me de na ba no krache sawote maame nkroma atwan we say wase wo papa kura de akyere no na washira obaso mama no si washira obaso ede ache obi a afei de ede ebio asemi wo wano yie ne sei na krobia kwan ye fa so a ode akwada ne koye na krobia wo obi a wo ne ba na kwakyeda chirechiremu nti na mamu akọ na krobia enen so me wasam kapa so wa me bele na krobia me tuo no mo mami anu abetra me nchin mu se maame ne se me ne wo ye no se be me ye ne bone ana ekwa be ne fa so a akola no mo be di nka no mo ka se afene se abosumi se enso ana se sa dabi e ba na fi kwa no nya abosumi nkunu kwa no nya yo mba panie abosumi nkunu kwa me ba ne nya me ba no tema me ti akwa no free mami nche no abosumi ensia konso ana me ti akwa yi free mami nche na ekwa me fa azu eti akwa yi free mami nche no enie hwe me to anum no na krobia mi ntwonko ntobo afidikesi anim na me kora mpo no sabe ka me kora nka bia me kokora nka mi nkodu because me hu sabe mpredu asa eno kora na ado yi wodwuma oba me no wawo ekoya wo fa so awo ko ukurum na krobia wa nkra me sam na mfi taxi wa nkra me o ana ko jaache no nyam sister amajamfo a wutie mi a sister wona machima mo so na mo hie wa wonim nu bia no mon kan chance ne bra ko fresh na mo Otecfm America senti wonti aso America sa me bo ana mi sister amajamfo abada nso e bra no ma mi akodi ho no be se na atwem yan se ko be bosome na mi sister amajamfo afum bada nso e be ka kira mi se me yene ne se te se hunam oden entimin sande ni sika ana me fa sika ba da e ma no mla no fa na da bibia ni no wokwachima one ne nko ana krobia astronomical rolling star 5,000 people green no samle ne sika ne modu samle yana ye wo kregitom kwa da ne ye rebako makra ma e ma ne kra sale samle sika 2,000 kra sa ba tu achire ne nyina na epipa sa tamu no in samle no 1.5 ana mlema mi sister ma jamfo ale ko mama mi mi diskele ko manu e ma na mi sister na saba dance e ko no busmi mi no no asaba bi ko no mi sister dance no ofire no so akwawale wo ho nti e wo ma no taba hebu suan kakra nti wono no oba no asaba se afiase mane no ne te hunam oden ne sikana no ma me ko e ne sikana hye na me mame skara shele skara samle skara 1.5 ne skara ketwa rolling stamp some people na mama skara 1.5 na la koma no de wa shiska ne sesai na sabi ka lo to sabi producer ala tesa me na nso awokan yi skara pi fan bebre o sabi ji sa ofra ko ba no na wa no nkwan akra no nkwan me ba na me nkwa me gba no ka de eno so ne sa no ana no so me sa duadue mu ana no so me sa konya wa million ana me se afie jamfo ama jamfo a je komano ne fune ko de sune samle 2.5 no samle noti kwa baso samle tiko ni eto ne sai
na fofofo Ghana for ya kan toto ho na nka me ko sam na me we scan kan me to bie sam na ti kwa ba so na lansin w ka me ko kan me to bi sister down for be scan ko ya ene mante ma mi nka bio enti muana mami okoshem ei aveda me ono wode watia no wan kan sam e bwana mentene nka bio nya mentime banka e o muana ne so bi nso aba se ne so anu so atem asa me menda me nkwadwuma me kwa sole awia banku konomi ne so anu so aba ya do bo na to be kwa hospital na ye hie sika 400 na me da mano no wakwa acha ba bosume no asaba obadi yale yagna to be kwai ne so akwa se wo tie be kura wonde onim no na me mo ni din onim no ya wano ma me kura so nim no onim sa to me kan nkontompo na ne so no sa da jiska no sa le kwa atoso mprenu nam na ni afia ntia kwa ne yale na ja me wo no on va kwa ne ma na me hwa me ba na me tole mo no me ba yale nto bi na ha me ba ma me ana enya me no sabe na be kwa nko ne hospital sabe le kwa agogo ana kwara nwo hwayem na mo ha me ba ma me na sabe me wa me ntonka da bia wo soa no obagiska osora no obagiska sika obaje no waje no ale afa yin to la fa to le ko yo minim na wa ya me sa to aswa bosumi miensa de sheme me ndakro na obagiska wo fro afi na me to na me ho so snam na ewla na me kra na adai o wa emu ano asebi kwa na adai na sabe ba ma me ma wo me ba na wo ba wo dia kwara akwa kwasha kwantom na da bia kwara no yale na wo ba nda wo ntimi ma na wo so na baji mi hoska de bre wo de ene so ekwa ba no enti da kuru bi wo ho ana ne so ale baji ska o baji ska kwa na ni do ahore miansa sabe na me da mbapa o papa fie me na amula nkwa na kwasi pra na kwani mu ni fie na me da na mbapa so si fie enti na mbapa do mo wo no ho enti me firi mi wa na me ko na me say eja da bi ade afie ye de menti ase na obi aba ma me no awo na se me ba yale a eno no da bi awo so na bagiska na wa me no awo no de wo da wo mpo ntimi frafo na wonya bie me ko ta me na fo ho ade kakra de den su na ahase ba kakra bobadi na bla na be hu de be na fa kwa no ba kire me ne mo na ne so na bagiska ko se de na me kan ya obagiska kwa ko awe nu be kwai ana afie yare akra ibedru danso na me afia se wo so obagiska firi bi ho de ko be kwai no si aja ko na to hospital no ana la ko yadru ha ana o hwan ne ka kira o sakra no yale na me hwe akra no wo so obagiska ko se a na me nda me nkodjuma pastor wachire me da se sa me le wo papa ka na me twi danso as minister pastor wachire me das pa saswa make se utie mi a ne kara na metwi na me kwa djuma kwasi ada na me yiska ma se da bi sika na wo so abajeje ndia so enti anya je ka sika na ko jiska na bla na me ma bi nso so na me fadi dwa na kwa djuma ba na da so tifie na me afia wa nko wo nya sa ma ba bi anka nkyere me edwora me sa be kwaduma na no masa mo ska se ko diska mbla na mom cha me kwaduma dia me balance wan ko diska na amade a dia me no ni ye me kwaduma ba ya na wo ta te ho na me hwe ene na sa wo no so anama ba ko na se mo twa baba na enti muana papa bra me re da kwa ne ba no na me baketo ano no wacha chana ni abrewa waye fita sasawa na mele se sina ha unhunu hwi sabe emuja kura do sabe wa mie nipa ha unhunu nsam sakura se muja kura gina nsam me bana sasawa enti me ba no akura no afia ne ka sa na wan ko jiska no na me hwe eno be to ku me ba no jiska bela me fa kwa no ko hospital ekwai me ba ya le ya no enya sabe kronki tom hospital na se me la kura no ya dai ekwa
tablet papa nso otu ohwim na wo head school ana me say sa me de sika na wo so na beje no enya me ya na kwaje bra no amaje amade a ene me je me ba ana me twa kwa ne free me nsam ana me ba no kodae me ne kodae kwa me eden metuma da mana ohana me tu me taxi ana me le eko edumasa madam for ya danso wutie me nya me nhira pa me ne kwa no me ba no se wo so abru wona abusumi nsia wa kwa nson abusumi wa twekwa me ba no wonya me papa nie hwe kete say na ya le ni nyina ne se oba no efiri jaache no se wa koye twa ba aduma e wo baabi na baabi a wo koye twa ba aduma no se akra no be so halu nti no na wo biedi da kam na slade nam wo ha no no koye akra le nsam akra nti wonu di ai akra wante na akra nti wo twene man no wo twa nya koye no twa ba aduma woni mba ne sasawa me papa nie me la krai etu kanado eko bonfa janhye me pake me ka me akwana za wase me hu nyina me yanko ya danso me kan wonna jim wonna wurata de ono wa sha wade be adwuma wo wuro ma me na me so be wuro me de ne ma no ore ne kai mu dasta ebe pa ne nyina efiri mu no otare hye na otada no ho be adwuma sa me da kwa ne bla me papa me kwa ayi bonfa janhye no na ono nso wale media na koma na ire dey asi intade chia me ba adwuma no ansa na me ni boy na taade ya dey ma ono nso den media dey bra me me papa nie akra no me se wo ka he kwa no antena akra ko no enti ekire se no sha enna wo de ne koma wo papa no me si bi ntwon kontompo me papa nie afa bra wanim na me hwade bi sesei akwada no abenyini waduru baabi a he no otumete wona wahira akwada ne so ede na mama me nkroma se omfa akwada na na dabi se hone hawo ni nyina asese dabi minti me nfa me ba enche obi na nka me ma me papa ti asena ko mo na ahwa kora na makora na nyini die na na nka na me ma me na asa me la kora na che no enu afia kase wa woti ase ana me jansu ni wono so ti ase na omo aka o ma gba no sabi na me music aye mi ahe na ka me metima ha wo mo akora no ye de na firi nkran aba ho wo dance ho abehwe open eno kora emfie mienu ni me kwa na me sabi na me ma be kuma se na ma lodu me kwa na me so manya ho machi ebra a wo mo ba ye no ka se wo hira wo ba ne so ko se de ne chama me no na kora bia minti me nka sa da dabi me dabi ensemo mbeka nyina no na kora bia sabi mpredwasa me wona me fa me ba nkwache o ba ne konkran no wadidi ne ho mpredodo sai sika sai ne ye de brɛ o eno kora yetua wo ho ka na na kora bia eno kora hwe dako bra me wodam ma nkwadwuma na me ho mfa me na me ofie ana ne ba na wa kra na wona me ba na tie no o fra me ana o se o ho te se na me so na me aduma ye ana o sende me 10 million sika be me di mi nsam biem ana bronya enfie menini wore me ba ne ba ye no ene wodi dwa kakra ene no so o ma me 6 million ede ka ho na me se ya ka sei o papa ene ba ye nim ene obeka kire ye nse baabi akwada ne tie no osua adwuma eye ono unua ba akokọ South Africa ono aba ono nso etire ya adwuma no ono nso akosua sabi ono ne yire na atete akwada na firi ni mofrase ya bedu za mpempenso yi enti wo gye akwada no ama akwada na betena wo nkyɛn na wama na sua adwuma wo saa unua ne nkyɛn oti ase ana setede akwada ne nkoso anwonkra hwɛ na me na akra no wo kɔ no me ankasa no na akra bia hwɛ akra ne de ene ne kyerɛ me hia me ba ɛhyɛ ne sɛ hwɛ akra ne kɔ no me no na me twi baasi o na me twi school car ɛna me bɔkɔ na nsa na no na sɛ na mo bla na suntini ɛna ma ankasa ankɔ kyiri na me twi school car baba wo te be me da ase hwɛ school na me twi no onsa nkra no kɔ fa o ma fie uhia sɛ oba ni mfiri nkran homra ai okay adenti na aka so ma na no abekira wudi de sɛ Bachum did a fear chewa. A fear chewa, o ye hwan.
Bacho mi akura ne maame. Akura ne maame. Bacho. Yampa se akwada ni free wo nkyɛn no wo sɛn. Bacho no ko 3 years. Ala nya no kura ne maka no. Odi mi nche 15 years. Mi si no 3 years wona awo no. Papa wona awo no. Mi so ma Unko fa card. Ma he ne da. Wo card no ma me baje. Wo ma me baje wo card no. Wo ma me baje. Ala se me yakura no. Wo 3 years. Me yakura no ma e no abechina. Wo ma enu abechina Akwada no ofri wo nkyɛn no wo sɛn. Bacho no anya 3 years. O de ne kɔma ahwan. Me bacho na ye obekwan me ne. O de ne kɔma ahwan. O de yi me hɔ na no memo akyere. O papa na je no. O je no no o de ne kɔma ahwan. O nana. Oba tan a wo ba kodi baabi mpredodo sɛn ɛna wo kɔ ye kɔhwɛ wo ba. Me bacho ye frɛ papa ya me so ya me ne bae. Wana ewo kuma asintimi ya na bibia me de ama no onim papa ne number me ya me seso ha e akɔhwɛ mba ne mam no wose wate wo frɛ papa na papa ne mfa me so ha ne kɔ no akate no o frɛ na no akate no Sabre na be ma na wo ne wei no o dance ho na wonnim ba bi a be ma ne tie wo dance ho minim ho de na si wo kwan se na be kɔ be ma ne nkyɛn so mfa wo nkɔ ba bi a wo ba de wo me kwa on fi me ka on muya me okwa onfi me omua so ode obekọ oba ne nkyɛn okay enti oba ne kodi papa ne ho no emfie sei nie me ode ne kɔ ya akyɛ emfie sei nie enti me nkai mfi sesi a oba ne wo sei me ba no 20 years or 20 years Bacha. Okay enti sɛ wo 3 years ni free mu a kyerɛ sɛ enne akoda ne kɔ papa ne nkyɛn no emfie aduonu emfie dunso nie meboa 17 years nie ona ade akoda ne ma nipa no ɔwɔ nkran no me bacha omode ne ma no me na minim ho aha ya no ane ana da bi ma Bacha, ona ode ne ma me nkroma na ɔwɔ nkran no Bacha, enti adenti na de ɔde akoda ne ma nipa no ɔwɔ nkran no ɔse mihia ma de na wo nso ye maame na wo kase ɔma ne no abechina adentia o ma no aba adentia question na mabusa wo nya wo na ode akoda ne ma maame na ɔwɔ nkran no Bacha. akoda ne firi wo nkyɛn fie dunso nie enti adenti na wo unnim kwan akoda ne fa so kɔ nkran ho akoda ne firi wo nkyɛn 17 good years nie na wo wahu sesese akoda ne wɔ nkran ene wo wasɔre agina sɛ o ma akoda ne nso mfiri nkran ho mba kumase ha die ntia Bacha akra ne frɛ me sɛ papa ne se kyenkyena omna kumase ha na ne ba akosua TNT omna mesom wo mo abra mfaso bi ani so ana me se me onka na komanto ne yem akra ne de you free nkran ho emma emfaso ni so sɛ ɔbɛba so ɔbɛsom ne nana emfaso ni so Bacha. Oh, mepa ora menkasa mesrɛ mebusa asɛm a yɛnkasa saa mesrɛ wo maame chewa asantim ma me bio emfaso ni so sɛ onipa akwada yɛgye pɛ de wo kan ofiri wo nkyɛn no wo mfie miɛnsa de ɔne na tena mfie dunso ya wo kyerɛ sa akora no 20 years nei emfaso ni so sɛ obɛsom no so school and mesrɛ ani ana da bi emfaso ni so okay ebra akwada ne wone nana ne nkyɛn no sɛbe mesrɛ meka o papa e kyerɛ sɛ na wo so abi bagigi ska empredodo sɛ na wo diska kɔma papa no so ɔmfa nkɔma oba no o kɔma ne dodo sɛ me dey wan fiska bia ma me so yi hɔ ne to nkyɛn me se empredodo sɛn ɛna akwada ne wo so na bagigi ni nto enti wo diska compressing me dey man fiska anko o na bagigi ni so ɔkɔhɛ no nto me man fiska anko enti de wo hwɛ akwada no ɛma akwada ne beduru sam prempenso we no ɔno de ochi sɛ awura ya me buso asɛm a mentoto so mempesa ankwase asɛm no mesrɛ wo menye mambu afidie so Bacha mate menye mambu afidie so mempesa mfu sabi ankoma we na ye die no ho bregu aye o I'm telling you mempesa de na wo ye no mama minsuo nom na me doctor how dey help us by we nya bia ensuo ni bi wo ho bi wo mama minsuo ni bi no na me nom help us ensuo ni bi ansa
hwɛ asɛm na yɛ ka no ho kyewa hwɛ tie dia meka ne ye ma menka wo mpanyindwen na memfa nto wo tirim wo seɛ sɛ akwadaa ne firi wo nkyɛn no ɛyɛ mfie miɛnsa ɛyɛ wo wa no asɛm nam de yɛ adwuma wo akwadaa ne firi wo nkyɛn no papa na agye ne ba enti wo taku ana wo sɛ mpo ankɔ da wo sɛ wo fra wo soa sɛ wo soa ankɔhwɛ no wo soa ankɔ da bɛn na wo de sika ma bɛɛma ne sɛ ɛyɛ me no mienu nyinaa ba gye fama ne wo papa sɛ akwadaa ne wɔ ne nsɛm enti taku ne asɛmpo anie ɔnye waanyɛ bi da wo sɛ bɛɛma na abɛgye akwadaa no ɛyɛ you are right ɔnhwɛ ne ba akwadaa ne di papa ne nkyɛn emfie du nso wo ɔmɛfa akwadaa ne nkɔɔ wɔ nkyɛn da akwadaa no maame na akwadaa na ankasa num hwɛ maame kyerɛ wadeɛ bi awura mekasi w'anim ɔba no ɔtan ɔba na ankasa num sɛ wotie voice na ayɛ bɔ na akwadaa ne sɛ wo maame wei tie me ɔba na ankasa num ebias asɛm no asɛm abasa india tie me asɛm no abasa india akwadaa ne sɛ bra ɔba adanso no sɛ nkanya ne papa ne ka kyerɛ sɛ kɔhwɛ wo maame a enko wankɔ akwadaa na ankasa num akwadaa na num ton no ɔkanya papa na ɛka wo wo ba na num ton yebusa ne sɛ okɔ adanso no ada no wankɔ hwehwɛ wo maame akyira kwai ada na wo mpɛ onkɔ ɔse sɛ nkanya ne papa mpo ne ka so wɔnkɔ hwehwɛ de maame a na nka ɔnkɔ wo sabre ya woti wei wɔmfa aba ma abayɛ ye wo ɛba no wɔmfa ma abayɛ enti nipa a wɔno no ɔde ba ne ma abayɛ no maame ne mfa akwadaa no emre sɛ nipa no na wo wi a yɛmfa aba ma wo na fa ba maame ne so ne akwadaa ne nkɔtena hwɛ wi ase wa ho hwɛ maame kyerɛ wade bi bregu ɛya sɛ wɔanya biribi a mo ase a menja amone krono areho wan to bia ma ofie du nsu nie wo wotaku ana wo se mpo akom mento to me kasa so mesrawo mento to kasa so akwada no awura hwɛ me kasi wani mpai ne sa akwada no ye beka kire ma me nkroma ne se onfa akwada de mra owi a ye betu papa wei ene papa wei fo so o mfa aba ma owi a fa aba de ma me nkroma so de nkoto won fie du nsunie adan sani ya yade Dr. Hyper Plus akwaba oh te sai be pa chom mo bia kasa o ma video so mesrao awura when you shadi a wash here me sack you out of my studio so when you shadi a if you don't keep quiet I'll sack you out you are not helping me so one come on to more me sack you free ha enei abaya de se o ma ne ba ne manne emechina sabre ya ye kasai wo kwan ye fa so akwada ne kodi sa ma me nkroma ne nsem no unim na sa ma me nkroma kro no sebe owo panyini bi a ontu ne fo no on kan kire ne ho se ma me nkroma de akwei se wo pa fa akwada ne ko ana onfa ne nkode ya bodum suo na fa kura wo ho kire se wa anye saa e de asem beba empanyindwen e na me awura owai awura pie mi hia wa me fra pie free me studio hako oh te say doctor friend se ya woni no nkasa na de wonte ase no on chirichiri mu emfama wo aha ye 102.9 aha eye Otec asemba bada bidwumadie no wasugu so enawia wutie enawia wo hweye enawia Philippa mahunu osena na ya akrobia sante nkomo amoboi grandpa no ne ho ye memobbo nana papa na bregu na mesre ne se onya akwada ni mu se nei maame na basa wo gene bade ama abayen a onfa ma no onfa ne nko na onfa ne ba ma abayen kire se wanhweye na akwada ne kura san ba betena ne so a atete a wode ne befamu no maame ni influence nti se ne awura ne kasa wa afidie so no nana papa no e ma ne nyi akwada ne kura bio nana ya akrobia sante me di de maame me de meka kire papa ni pray e ma ne mfa ba ya ne ma ne maame no da adan e na maame ne nso opese oye ungrateful e wo saa semwe ho saa ye nyade saa intina na krobia se panyini bi wo fi a ontu maame ne fo nye kwan wei so e ne se so ofa e ne saa ne nsem no a wototo ayampia no a busy boy e no se akra krobia in fact
you are good and we are yansu ya monitor nyankopon ne yeboafo ono ane yehwefo me say something and was a very interesting program nana ya akrobia asante na we me monitor show no sene wo wa akukodro e control panels e ba show so sebe e ya asem ne ye ka enye gidigidi ye ene kkk bia Richie and was ya akrama vim na na de nam no ana de abedru sampempensui mama min twa me ho na bi no waso gusu na wie wutie na wie o hweye live na wie oh mama retire ntena se onyo dwone ho mabedwafo bebam retire ntena se mabedwafo bebam na enkomo aye die ensemisa ba ko mienu bi mama wone abisa mahu se mawura bi nso wo manim ha ono nso ye awura no a sesei ose nanano a wo hwa akwada no omo ya akromfo no ne sewa ewa ha na sabe obi nhwe oba mfie du nso a sesei na onka se akromfo. Oh, how come? How? Why? Adinti se basa ona wo yeso ana wo kumase ha na odi chewa diska besi so sefa kohwe ne ba ne ma no eye wa mba che eye wa na me frɛ don se mi ana me frɛ ne se me kwa kohwe no diska besi so sefa kohwe ne ba ne ma no wasi me kohwe ne ba ne ma no odi diska besi so sefa kohwe ne ba ne ma no okay ne se wa ne me enti kohwe ne ba ne ma no na wo ko papa ne hoda papa no mi hu no ewo brains no so na me se da na me hu de ma me kohwe be nana osi oh wo papa no nso na kire ma de na me se ma me kohwe me nana no osi ne me tokokoro so e wa hapa ne akọ wa mabiem mitimi frɛ papa yi fon so ka kire ne se da me srew akwala no ne ho te se waso de ho ye na wo hefa osi wada ana wo ha enti saa no wadi ya yen okay me ehwe bibi mo abusua no saa bra wo kensoa munim baabi ana Kofi Felesete abusua no mutu anamon ko Kofi Felese ho se Kofi di anim faye ko papa fie na ye nkohwe ye nde hye no me pacho da bi mo anye sa bebam eye oba de achia me wa ha eja kwa me enso e wa ha na retirement moma retirement mra na sima ba akopɛ de na ɔse ɔpɛso ɔka no ɔnka na mintie na mehwɛ de mɛyɛ teacher retire na ɔse de na aba ɔpanyini na krɔbɛ daroma asɛm am de bɛda wo no afɛ de maame ne da dwene ho na me ba mo ha me kɔ fie no me yi kyerɛ sɛ ɔde nipa miɛnsa ɛba machi ebe so makonwam na na me nifie se wadi dwatoa brem na se na nsin miti me dia sen bedam e kan pesa katiefo nso adaroma om so bambi se me nso sa dwatoa yi mu ana se mam nso bi se nguase ya obegu mi nyina nse ni nyina de da om nyina ni esi ane maame ne nso se wo ye kromfo chewa ase wo ye kromfo na o maame no kura o papa yi e ko no ho common board de chewa ase wo ye kromfo chewa o se wo ye kromfo me wo hon me kan se me ko wie ne babi me won ma nyame ba eno no me yae abofu me nyam na me ko fa ne ba wono de akora no komma papa sa brenam so oka mitiko bi ena ontumi fa no nkwadwumai na gya kokora wode no brɛ me na me yire ene yehwe no na wo ko nyansa sɛ de obisa nui aduane bɔde betim kro otimi didi brɛ me da me so me kwada nso madamfo pa fie otimu mitumi kwatera madamfo no otonro drugstore ho otumi batena manim wantumi amusam sɛ me ba no kora no ho yɛ da kopim sakora yi de wo hu meda se ede dia onso abeka no ma bedwafo beka bi betiefo beka bi esewa dia na onso pesa oka just na me na akra bia pa wo chew me srebo ada
epamcho pi mompa na na pepra cho mami se me bado wankasa yi kura kromfo de wankasa yi ntime pawcho unya bibia banenka na womfa ncheye na asamo ne shaase na yete no me ne akola no ene me sister baako ye ko ni fie e ko ne tenase e pa ne chow se o ko hwan fie nana pepra fie nana unim ho e pa cho ha minim ho ye ne nyina active e kuro baako so teacher me ko ni fie ko pa ne chow se be sre no akwala de yantwe no ho manso ntimi sre no de aduro bia ye pa ne chow wonya mu mfancheye na ye nyina ye ntua na mo enkokoro no so ye dana se de waye no waye ade ye ne penyina na betimi aye saa ne enkokoro no so ne enkohwe sa akora ne tiyi a ye be me na tra so wonti ya ye ne nyina betua na mo ne age no ne ade aba na ayi so a ode kɔ ne ade no me pa ne chew onkoyi mfiri ho ɛna me ka ne sei ɛde kyerɛ no etimi kra no anyi da ye ba ha no minim sɛ bia oba me yaji afiri ha ne yakɔ mama wa my date ya ye de be konkran ho minim sesei maame ne se nipa na akwada ne wɔ ne nsɛm ne se papa yi ahyira ne ba ne so de akyɛ no tie be pa kyɛw na uni ha no oba be kan ye o se wahyira akwada ne so de akyɛ no sabe akwada ne betena ha no sɛ wote kasa me boy ya wotie bie no de akwada na anum o se sesei de ye wo Ghana ye bobra kɔ yanim enti akwada na nkasa kora no indirectly wadi nanano atem yes ye bobra kɔ yanim ye mobra nkɔ yachi wote akwada no enti sɛ papa na hyira ne ba so ne de akyɛ maame no de a papa adan na woyɛ saa de wei akwada no betena ha nsɛm a maame no bɛka ye nyina no ɛtesen enti ne sɛ papa no nso wonya na kwanya kyerɛ mu ani sɛ wodi akyerɛ a wo baabi enti ɛyɛ dia wo nso woka no mate ohu sɛ panyini saa na sɛbe hwɛ wiase wo ho panyini ni wiase o kwane a wobɛfa so a wobɛkasa ne bɛkyerɛ wo mpanyiyɛ memete ha yi busa sɛ wakwana nim woni fie mu sene me ɔnte manim nyame na mebusa ne nsɛm sɛbe kwane a wobɛfa so a wobɛkasa enne kyerɛ sɛ wanyini ana wusa yɛse sɛ woni mpanimfo ahyia asɛm bɛtɔ bɛma ne so sɛ waamie wano anka bi na yɛwie ne ebu anyansafo a yɛde wo ka ho bi na mmom wokɔ bie wano na wokasa yɛ a wokɔ ka nsɛmfo ensam tantan ni nti se yebu nkwasiafo a eni agimifo a ye de woka ho eye korobia asante kotokobe nyame na meka ye enti woni hwe ka no meme toto ayampe a emfa mapaake ne so ohu panyini ono obetena ase no de woka eye mate eno mabedwafo bebem oba de achia me wagya kwa metena ase momfo madwa na afi menye we nso emra enso wa ha nyame aboa ye ne a na ne omo aye wo saa kwan ne so na yemfa mie ahoma ne nso ntum na atiefo nso emra so bi na onomo nso emekasa sesi a ye kasai na na ikire se maame ne nso edi dwatoa abeso na konyam de mpanyimfo bi abafie ono nso se ebusa atiefo se asemi onyintum anase onye den eno nso ye baako na ya Bolivia Enterprise for nso nyankopon nkyira mo se wo ba kumasi sofola alignment a ye ne multi home ene di animhwe ye ne ye di future life smart foods no san yade e wo yaso ye ha onuada se ne awutie miei e ma yade nkun bra ye nkyɛn be kyerɛkyerɛ wo yade anim kyerɛ yen yaduane a yade abe ya hoɔdenu ahyemu matontwom ye hunu de ye de ma wo ya san yade amu anyi wahoto wate ye number ye 0246 010150 and 0242 878090 and now we are Otecfm School of Journalism and Communication Studies and abosome miensa 3 months esi ho ye intensive course sa intensive course ye kire newscasting, news writing, program hosting, broadcast journalism, TV and radio so there, graphic design, public speaking, any motivational speaking, sports presentation, any DJing. Akwanya no nie abosome miensa ne de yesa intensive
course enti wadaroma chances aka ni so nimu ya mema number we frese say ya no mo mfa nhyem bi wate 0547 82 3005 and 0243 84 2007 ofresa akuma we ya no obekasa afefe homeopathic clinic ahenema kokobe na atiefo ye wo ya bejo mass company no 18 mu junction wa na fit homeopathic clinic yansi edi adwuma na wiai otia komu nsu fifire betew obete nuoma bi ase enti ye nam physiotherapy acupuncture ene massage kwa so ye besan yade ama ho atowo no ye ne ya enuro nketenketefo no ye ne ya hwe waye mre wo mpam asikyire yade bi nie wuntiri mu twetwen stroke yade aka ho ato ho wanya ani ho hawo anase nemu yade bi na etete wo sebe yese wote faako a wote wade so ade a wote so no wa na anim o yade no de ye wa brafit homeopathic clinic emfidi a ye de free India e de aba Ghana ano ye hwehwe ni padua ni mu ye hunu de ye hawo ye mfa aduru nka ho ye number ye 0244 58 3859 and 0275 969414 eya kame na fatre mame nase na me mama tiefo no nso emra mu yanchi atiefo nyina na omo mo ti asem ba de nyina yanchi obia na asem wi na nka ba ye wa hanka me pepa kasa so abe ka kire matia ofa obi ema obi akola no na wo ne die na so kwa afo so ko di nkran ne woni mu maachi papa yi retired me tokena me media meturu ndi se mabre magu me krama no sa na metu ni di wo mabre magu ebra akora mfie miensa a woto no twene krachi nfi papa yi ni ne yiri na nkakran sa ma akola ne obeye nipa na nese otimi si na nka obeko nsu ama ne papa ne nanam adware no ene de papa ye kronfo ene de retired we kronfo na nka mpese kronfo police for na se won kronfo de kronfo police for na ko meche no kronfo police na ko meche retired se wo wia me ba na me de na afutu okume bi anka me de be ma retired teacher se o meche nko betie dia na nka on ti obetie ma se ma kronfo sa afutu yi ma me hwe obetimi wo ba wo nya no obetimi awo ba ne ya be kwa wo so bo so me nkrom ni emu ntasutuo ne oba nyima se bi noma bi a ense kwa na nkondo na so wo be kwa wo so no wa nya ba no oba fie a yade na so ojai no wadidi nti ka meme de ga me sere retire se onyai wade ne si abadwe ama obi afare wade ne si na abadwe ama obi afare enye hwe oye nipa akola we se wo ye gidigidi na akola sha metena wo se kukuro se anhwe ya pressure akola we di be ma wo no aja untimi ntina se anhwe ya na akola we ba ase wo be ka che se na metimi ba papa bi a meji mani papa bi e na wa wo de meni na ma na ma ba be duru ha enne wo de ma mi fam ntimi de mafutuo ni se obi wo ba akola wo nya no enti wo de wo se na ba adwa ma obi afare enye hwe acha opa no onsom okay onsom na ngokoro ne nsa fira akora no ho na wo de won fa ne mama me no enne na ye ba okoro ye de koro no to su yo na se wo sa akwaje ne ba na se bibi be si kuma bi be si a ye be ka kire wo se wo na akora ne ntin ba bi e na wo de ne na akora na ba na se ya beto no won se san sinti me de won so afuto no dwanto no nsom na afi won ja bibia ma ne nka ne se na se bi wo de agba adwe ama obi abefare enye hwe okay obi wo bana na obi wo ba ma ne wu wanya no ono so be den wo de papa ye na wo pe wo hwe wo na enne fie du nso oni wo se wonya hwe ma no ma me be tena wo se hwe papa be na wo hwe no hwe na akola we wo de ko na fie bien sa o se wo de wo nu nto se wonya fie duo mu wo na hwe no o se hwe papa ben nanti wonya bibia mo wase ya wo gya san mo no kro no wonya hwe ama wase no wo se na de da wase akofa girl no ye bonia ye fo papa o ye bonia ye fo se akora we nya ba bi si na onko on kai mbo se akora ba tena ha no o kai se o maami bi o akora na on kai obi se no o kai
What's it? Never papa, come on, come and call. By name, me who be say, secretly on your cranacasa. Secretly on your cranacasa. Say, a papa side against mammy side. Why name me a quine sacra tonight? The only 3 minutes say, the woman many 3 minutes, I know, the only 3 minutes say, I can't come in my papa. So, said, no, I could ever go. I said, Papa come and Panoment and ho, Sana woman many 3. Now, so one kind say, there was some so grandmama one woman then, or brow pain. Me that say, about the Chiave, Agra, Fabian, sir. Me that say. I say, Agra. So ko to se krama si apata busa ne se hwan na edu ko si apata ne so fi se onim dua ne foro me akwada ne se na no me kan se me mfa bre mu akwada no fi se konkonti ba benya wu a ne firi adwene se wo hwa akwada ne nkasa ye na wo kan na no me kan de se de watwura anwen se mama akwada no wo kan de waka no no ano obeka no ndi sa no obeka no na ya me ya se maame no so ankasa be wanyini na nka won de nani afie nanka wo kan asem kire na obetimi ayi afiri obetimi di bia ka ho no ebetena ha asebe ensem tantantan ene wono so bekeka no ha no no oba kwetena ba bi emfie be se dunum wa hu ni da ebi kura da etwato a ode akwara ne ba ya da hu ni bi okura no ebi kura ne yesa ada na omufira akra ba ho no a na sai ni pa widi otete no no hu ba no otese ye yini boni aye unim o mafa awo no mu yawo say ya wo akwada ne foforo mu ne bosome ne na eyi no na wanhwe no na wantu ne din no no na adi omumu a na abepim na ene akwanya aba efiri say wo hunu say maame no a obefa akwada no ono na de ekoso we nyina me di bre mu ma no ono na create sa we nyina enka awura na obetena ha no kwa nka ne ba no onim no na onim ba bia wo ono na tu car from Accra de ba krom ho na akwada ne so nkwachi ne papa ene onya nyansafo omame ene onya nyansafo tu ne fo se enye hwe ona de oba asaji kochia no ene okochia no wanya se nyansafo na ntu ne fo se wona naso na atetiwa mo aduru sei endi kochia no anafa buo ma no endi akwada no woni fo wona otu ne fo se onkochia ne nana ne maame na momu ankai se nana bi ne tete no no ehwo ne sha ase na momu ne firi ba bi efiri maame no a obefa akwada no ope ba bia ho obere no wafa efisi onim sa papa ni na yida hwe atazo sa akwada no omo oche no enti emoa no enti mane mfa ba bia ebeboa no ene ode kofa papa yi so ene sese no akwada na betu na num tuo se omma ene maame na unu se omma dia wotaya akwada na gi se akwada ne ntena ho a obenya akwada ne se ne ba asem ni nyina nie sese dia akwada na ma no ho kwan se wone papa we mo no onana na wone ne kwatena ye no wone ne to nkwanta wapai omanya beef sa onye wo papa onye papa ne busuani enti wone na wie enti se die awase maame ne bam se die wanya akwanya bamba no ho apai enti tafre nya ba bi aye dai awura enti sa abre die okose akwada no okogye no na maame di otu no fo no kwa wona na se na sananka okofie na anye yie no de nka no ya nso ngo tumrika ba Otecfm ya se mesremu a munka bi mame akwada ne ho na obetena na na no mekan hame na kwan na efa so no na tan se papa yi be yi boni aye sabi papa yi ngone ne maame ne wo ma anwo a ngwa hwan kombe num duru agu ene ne kire ya efise eyi efiri bonkum ne fa ba nyina no enye de bonti sunu a ono wanim ekwan akora ne fa so nyine ye no ono abeyi na boni aye abeke kansem se sika wa amfa ama na ye papa ne ya won so a wunim se odi akoda ne koma ne mfie miensa no ya ba bia ote akora no na wonim no ene de wahunu se wanyini wode ne kwa abaye no wa amfa no wa mo wa mane enti waton akoda no eno na wobetimi aka na wiase de ye bia da yanim wodo a wode beba wode be yew sure so ye oba wode be yew se mapaya ye ni ye so omo nse ayeyie bia na wo ma yeyie ni a omo mfa no na wo mo nko na akwada ne ntena ho na nyankopon ne tuaka se papa wo ye bone wa akwada no ho a nyame ntua papa ne ka se nyame so akwada no papa ye ne papa nso so a nyame ntuaka nyame ne tuaka akatua koroje akora meda ase ma bie me phone lines no atum ofrafo a wudi kai wudi de say na aka se free hen ko bi ma mintie wa dwen kire na brother mpacho
Many papa no na mo abu. Afana ka so afa ni mi ayi amani. Sama o kan se ne de dan dan ko. So happen na ti papa ti ni mo ni mo fi. Wonya no. Show. Okay. Men's with us say, hello, we need to say now, Casa Free. Yes, Remy, you can say, baby. Yaw, Maminti, what drink? Nana could be a demosi. Nana could be a came to my country. Is here a corona and a problem, my man. Is here a play, Papa Painting, or do be a new mount, Papa. And it's a bit less for and can was animal after the go, mamma, and they will be a truthful. Is our plan very life ye, and this are whom ye, Damasi. Ben's with us say, hello, we need to say now, Casa Free. A judge be Mamintio. Oduman Council, they are maybe him obedient you. Nana, the better program I have to now. Papa idi my tears are a pum and ne. But men kamenya nina aname pay. Unya nana like mano. Then what dear kind or your bani be. It will be the beginner a Catiano. If you know, it's also about Neba or Mamma. I will and what you be national. It didn't balance of war. Meda say, a judge be, and what drink. Hello, be patcho, we need to say now, Casa Free. Hello, okay, a judge, we are Mamintio. Hello, Pachu, would you move the Misram of Pano draw the BI? The Pachu, a retired teacher. Money so a chopper, but only a quality freedom. And the lineage you could fell it. Who could be fellow to me who answer? I catch a crowd, but say, Uncle Chanama, and then who sign as an Uncle Chopper. Or did you not go what they watch it? And I was some more 10 million. Oh, that's what most business. First, cannot the money, I'll catch up Papa. If you fell it like taking in Lama Papano, and a Papano up Regu, but a bomb, several pounds, money so a chopper, but only free no so do I and Wabregu. I chop on the money soon. Okay, Meda say no drink this year. Hello, we did say now, Casa Free. From your from Jimoloco, Casa Free, I'm watching. A job from Palma, Minty, what drink? Crovia, who is some. I saw you get to me. You get to me, me down. I said, I'm a teacher. I call a man about that 1.5 years. When I have come my nose to do nothing. So to say, I know the school to clear the universal. And when we are scrapping since a year, and I come to say, no, mammy. Or mammy said, not telling me. It's I came up and said, then the masters and the corporations, so I said, Uncle for my mother and my papa. It's a been happening. A man who brought Papa is almost too much days. A binom, but it's been almost too much days, Papa. Just one more minute, I'll be man, 7. I said, no, this is a we are saying, I'm not sure I'm not that for number. The one come I mean, Yansia does say, hello, we did the sign out as a free. You make a say, I think that's until the quiet. I said this year, but mean to you. The firm of any question. A judge meet you. Necessary. Any other 4. Necessary say. As until 4 say. If he knew. And yet you won't but say, pet. If you were in ye. That's the pa. Yenny animals and the 4. Say. You come once one year came. Any a day call. Yanny and guy was he naked, and I'm the buyer, and I'm beside the naked acco. Sans some more mammy, and as I was afraid you won't mock a cake, ye cook papa best the wassel. It in phones why you know, and you say, but the next rep upon say, I know cry can be CAD, should I be my papa best one. Papa, when you be actually dear, one year already some wish. The canon of whom I buy. Meda say, hello, we did the say now, Casa Free.
So we are na ya sante fam say du mikasa fu shafo zongo. Say du ma mintie wa dwenkyere. Ko bia. Me de ma hu ni say bi o ma me no o use divide and rule tactics and all the five bushia no mu and all the year de ope. And I uko asem no mu pa na. My name ma me ni want na o papa na kwa papa ti dey defending no ho. Say e bia o no pa bala no che ma me no say ni de oboa because one I don't know who papa mama na bra usika ababro nyamu abesrawo sika odi bra ko ma papa ya hu se dia bibi so eti edia papa mama no do akola no de akola no wo de se ne ba ti papa o so di o kakra e pa to nsuo num anga papa na kuma to ne yam na ni papa bra ti akola ko drum pempem so we na eso mpa so eso aba wo a wo de na ko wo te akwati na obebi mama ne papa so bi se bi o min ka sa di bon ko so de ba mun panteme na mun ma tuna nda bi no akokra atiti akwala nyina bruse na mfa so ba no so a abe na mun ba da ko no ho ma minu so abe tuna sa oni de oba ho mpeni ma enji ma akwala ni free ma minu ho so bi wo akwala na waja ni mu abe 17 years ni won ti mi anto kokura nsi okura ma na no ma wo be tuna be gina ba be go bu se akwala ni oba Eye wagina so ache famiwie ye fra osei Otecfm say ni pepe kwamo osei ma mintie utew na nakro bie na wie da mwase na ensem no de ekoso no de na nakro bie e nkyegi ye betre grandma ne grandpa say omo fanche abofra no na ye say bia asan na populate na nakro bia ye bi wonu sa la na ne ho betre no because ma me na oni apala ne no ono so amanfo ka de ensem ne for ono so ko apala ne na se di sia ono so mo la kire no ana ye say na nan so ne ana ono so ne apala so ye yi say de okay mens me da se adofo ni ade hye me da mo nsoma se me mfa frefo bia bio adofo ohun se wode oba ma obi ene natana na se okoju obi ne natana no nipa ho ahomte satam no a wonye sika nhwe ne de obeye ne ho bokọ se o we de eye ebeboa se fa o me de chew ne chew fa nenso akwala no wa kama se enche bia obi ba be wa no na che se obi ba be wa na ya betuni tiri nsane ade enti no abase ma me na abrewa no so se o manyini o mo nyini ye no one akokora na o mo pe ana akwala ne nananom no che se o mo pe akwala ne natana no manya kwan asoma no eno enti na o so o mo ba no mbeje no na me ntia se first no ade na nipa ne ye so o pe no o mo ti ase ye de ne ma o mo ka frɛ papa no cause na papa ne ni ho mo na mo hwɛ no grandpa ene grandma muna na mo hwe no ene ba se sisi obi se ope no muna o ka kire mo ade na ma anye so ye kra ye manyina nyini nti akwala we no wo ye nchen no ne ye somesoma no enu nti ye ma kwan e ma o mo fa akwala ne nko na mutumi ma kwan na ma ampo mo fa fon frɛ akwala na kasa ne papa na mo de nipa ne ma ne de ne koyi musu se mo nyini a obi an ne mo nchen akwala ne na mbosoma no oh nti no ene de omso omo kofa kola no so nani aka ho nti de na obeye ahomti saa ne o ma sei no wo se nyina yesua de o ukwadwo obi ba ho de one ne beka na de asodwe aba menka sanche de message say obe subscribe na wa share na etumi amaya hoden de etumi de more videos ede chen we abro. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps
payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Coplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Coplan for your next online transaction? Visit us at www.coplan.coplantechnologies.com.